bro maboka de ade na yeden abisi ho. Ye sore nso ye se adwuma ne o man yi. Bibia wo akire honom everything is intact. Abusua ya mama kwa biom edum ba Nsimfi TV so. Abusua na etie ne se yo sehi ya metwa na ohwe mensa benkum si a ye ne assemblyman a wo ya metwa. Na ye ne bedi nkomo kakra afa one district one factory rice processing factory a wo ha se. Na ye de ye nsimbisafo yenim ne ode baaye se government se NGO na de baaye ana se community na kasa mu ana ede o ma ho den de baaye de a yentimi enchenti honorable e wo ha se ne de I think se obetimi a che ni na ehu bia na yesu ehu ni wo no mo se de etu de bo community ni enti honorable ni kan no ye ma kwa ban se FTV so Mimi ameje so. okay e pa cho obetimi bo din ye de a kire Nsimfi TV fo Mpacho mimi amedasi ya me honorable Alhaji Muhammad Abbas Ayariga. Mimi na me ya so member we betwa electoral area. Pacho obedi asam o hasi and so pay no how many years na Oh, since 2015. wow I know my elected me ambe ya so member. And 2019 we require na sign back 2023. At the moment that's the current person member me the boy. nse odwuma eso ani ema yametwafo nti na abebia no udi dwomo mo ya behu se factory bi e wo hase na yenim ne ode baaye ne ne di hase kwan kra na enam ne so a ma sa bisa e ba ti Mimi we de medasi. Na mabamba so na mo fanche mem sa ho de shede ni wonti se kasa ne ye na mo da che no kra em se factory no under I'm a private government under one D one is one factory. And so this kind of buying project, buying factory obviously my community no. Na I'm say the woman near in 2019 and the Juma di shasi about see I'm not so like you corporate any nyaye. No buy and today na wo so kunu nkasa jempe asase. Nti na ta kunu na ta asase na nan ma asase na fa so we na osusu asase ni na nti mo ntua bibia mfama say bia asase no composition bia kan sen aban bia nananmu eji free David na nan mo da asase ma free man di bibia even eba say yenkoye ho kratasem pa kunu na kasam se na ayi project ni ntino ya na ye ho kratasem ni na na de commerce because na ya prapre na ban project sare na afa na wasan show compensation e dey yes na obo ya ti ya na ye ho bibia ye ho start line de commerce ni ana the boy ya of the project ni de buy nti brebe na project na buy project no 2019 na project ni de buy ana e shase clear site no ma omo yes omo de contractor be ba e ko clear na site mo da say clearing o de na buy na fa boys omo shase omo yes omo shase omo si project nti dan na kwasa project ni na program ni do mo wie no 22 as 2022 na project ni na ya pija na no bi na mo wie na mo machines na ba na say because mo say machines bia intact we bia intact until 2020 try no more na machines no shase a obodi ni nya be na mo fixe we see machines ni na nti complete I think say we dey make say 95% ana I complete ana say me on say me shada enya intimi nse ne titie nti no year ben na o ha completed and kasa as ke was in commission we are year completed kasa commission 2024 okay na sa tab na ye bibia wi actually light the transformer ni bibia ye dey abasite wi as tab no the factory look my said adwuma okay nti sie na anti-man commission and I say any starting your adwuma no as assembly member again na and I say my phone nsem na mo kan efa I'm say I dey hard but initially no na project no share ni say nkomo project ni wi a mo fa mabuni e wo bia west okay na commander project na no anya say bia nka say betwa nko a ya west fa mabuni ba ko 40
Wow. Nti ko ha atwe enable youth ayi nanka youth nanka se na behwe so nanka one manage nanka ya fa so da makuru no ena de so tini na no e na wadwen kyerɛ ne sen anase how ben na mo fa mu e wo ha se yo black pan no so me da ase e frɛ me Alex kasa free say hwe matwa sɛ factory no de aban na bɛyɛ si hɔ ama yi a yɛ kuro no de na mmom sisi ya no mo yɛ adwuma na wi dan no bibi ayɛ tight ayɛ sanka bus ne kɛse ba mu bɛyɛ adwuma nso yɛnya adwuma no bi nyɛ enya ntie sɛ omasan e de contract na ban omasan contract ni nti sɛ na da wasan ko de ma youth a nipa 40 na ko behwe so nanka mabunu a ɛwɔ ha sɛ so no ne kuafo ɛwɔ ha dɔm no ɔmanya bi di akɔkɔ na process no na ɔmanya no ɔmahesa nhyɛɛ no e da ayɛ sɛ ɔmopɛ obi a obetimi di na sika afa na ase factory no asna akoyɛ 1 man one man ayi that nti da ɔmo yɛ no sɛ ɔmanya obi a according to the metie me busa assembly no yɛ sɛ anya obi a nipa no so aba ɔma award factory no e de ama no say 7 years ona waji so be ho adwuma na me busa me nipa no so ye obi ofri bia ha obeye ho adwuma enti eno mu ne sisi a ye wo sisi a okay no sisi wo sisi a enti omo ma we mre a omo be bia na say ye omo ankyera ma specific time bia and days bia omo be bia they said omo my time ono be say na say nipa na mo de ama na ona ye hwe na nim say obeba no abehwe say okay. Now, honorable assembly member, now, Mepacho, say, idea government, na yedema 1 person, who say a year, and I say, I have you. Who say, they say, yeah, as a community, yeah, then say, I don't be na your man for any home emphasis. And they say, nipa akobetuma aba ye na be fa so amade yini how bia ye den e wo mpuntu na yi na say na den ba say obegina ebeda ho am say the last time I buy am say from January mu ho after the last year so this am kai this is the last year na this omo ba ha no kwa na meni ha this omo ko ho ko hwe ho nipa na ba ha mbo ho ko hwe ho ama nipa no ko ento mo the last time I call assembly meeting so committee bisa ho asem mo ese nipa no so be na go ba ba semino ka say dey enyanti bibia na de okay and you better see na actually nipa bibia na adwen na mo ni ebi mu say NGO ebi say government enti na akoye say yen hyeda enya ho yen hyeda nya ho sinadicity enti ene de wama yen hu sinadicity ndi na mama yi say akodi private person ho anase nipa bi won ma oba bi di mo dwuma ndi ye se behwe ni say bibi sa betimi atumpon na ya metwa anase biaman enso atimi afa ehutuma pa de afra enti weda se bibiri ene omre a wonya de amaye won nsem fi TV so enti den ana obeka twato achia eye ya metwafo ene biaman nyina yo me le bedi ka beda mase ni woduma pa mo ye am say the dikan no kwan mo fa so a mo ye mo na ma na mani age am say sapa ana nsem fi TV mo ye de am say minim say ebe bo ba mansin na ye de akoso say mo nwene say amanya sara say we kuntu na mo hwede am na biaman beda mase na masaka che metwa say ye ho de ma mo factory no ho na mo bia etu bia na be say betu ama na be de abedi ko bia da sha na saso no be busa ho asem ko say abayi adwuma na kuafo ko factory si ho no em say sa wo hwa ya factory o maya mo no ye obi a ebe yi emufi ye obi ebe hata no wudu right inside ho a ye obi a ebe pono mo no ho na ebe chemu be 3 categories ebe che be mi ebe yi nkase o be toso na ya polish no na ya kasa ya de ya kasa ya sili mu no ya den wa ha de sada brofo de na ya den ya ntinya ade bi a ya de ketwa na de si wo sa ya ade a se ebe ya ebe bo kuru pa ebe ya de sa brofo mu na ya na sa pa no me no ase nya se bia wo ya wo kasa bia wo ya na hu abu dabi ya ne sili na ne kama nti tama last ayi na wo no kwa ba no se ya sha se be ya 1 kilo se de be obi ya bitima nya bia de up to 50 kilos so ai nti dia ka che bitwa mai se
yɛsɛ yɛbɛko ade akɔ yɛma no nna hɔ nyɛ dɛ ɛnsɛe na ayɛ mfasoɔ nso aban so ka a wabɔ no ayɛ mfasoɔ yɛ dɛn ade ama ɔman no nyinaa yɛsɛ yɛbɛda mo ase Nti honorable Alhassan Abbas ɛwɔ Sɛhwi Yamutwa ana ɔte ne nkan. Nti abusua mabɛwu biara wobɛtumi akyerɛ w'adwene sɛ kasa no yɛ ankasa yie so a na mode akyerɛ because nnipa deɛ mfomso bɛtumi aba. Nti no abusua yɛne wo bɛsia na yɛgu so a sɛ wobɛfollow page no anaasɛ wobɛsubscribe YouTube channel no na biribiara no yɛde nea ɛkɔ so ɛwɔ bea nea ɛboa ne nea ɛmmoa ne ɛwɔ sɛ yɛde ba na yɛtumi tu ho anammɔn na yɛayɛ no saa na agyina fa ne nkɔmpa yɛ de afira. Nti meka kyerɛ wo sɛ bɛbɛbɔtɔ data ama no aba ntɛm ana bɔ afu na woyi so bɛsɛ ka kɔntam wɔ na ɛyɛ mfidata.com abusua makra mo.